Kofi Jameke awo wasukwa ena ye no se omeka executive no omwene Pentecost wo wiase ho enu achi tumfo mpa eboada romanti ya saye no Asante regional coordinator asofo ahodo a ewa Asantehemaa ene eho apostles nyina no ono na abeda wo ma no dese na ye ukuda ende yeshia no tumfada roma ya transia na ofese obechia na fe ye da ne ho adi nso de kire yewura na obom paye ma no amane ye da nanim bibia aya asomdwe twede ye ba ya ye beda na di de kire na fe mpae bonso a wo nanim so wabode ama yewura ye ba ye ne asofo no nso e bae nti wi a obeda na di de a kire wo Pachoni ebese na ya bompai odo nyankopon ye yiwa yeda asomje nyame o ye kanfo oda ye nyankopon wa ubo osoro ni asase na uka ebem na wahye na ne agina na Asantehemaa anya ni onyam na wudi uboni esi ano eni Ghana Africa eni wiase nyina ye dawase amen uboni enkwa ho ishrawdin woniama wode no eye ejina fore mukaso ebompai enedei esa pejawbo ni chrew kosuma oduma wode dom ahemfo a edi kan awo Bible mu a se Solomon no Awurade fasanyansa no edom uboni sembiara abeye den Ghana ha Africa empo wiase nyina se edu boni animu a ma enyemre wa hyase eyempo ye bompa ese ma enchenso edni hyawunsa dwumadi a de ahye ne nsenti nyema ni di esi osunsum na bedoso ye bompa ye wo Yesu demuse Awurade fo jakale hu hia tumi biara be sori se eni wa kwa dwuma wudi ni yenti ani be di esi edu Yesu demu ye browase Awurade ye jafadum etwa oboni hu hia osori eni ni sori opia eni ni mpie watraka mo eni ni ntina watra wiemhyemu eni ni ntina wo ye mpaebo tiefu empo eyia ewo ye nimi nipa hodo na eba obia ni na atwere ye bompai uboni a wayi ni se otua do yi Awurade kane ho oni ni mpadefo nyina eye tutu nyina ya re kyawunsa madiema nyina anye na emfa ni onyam kase enkoto mra Asantehemaa po eye yimu no manipa hu ani onyam a wo hyire ewa Asantehemaa ha de uhene na niema nyina kwa awie ya nipa bai wokọ a obeka se Awurade wa ma onsa so Asantehemaa so ka wakọ ho na dom no bode ho ba nyinkyani apomuden Awurade fa dom no na wakoso abu man ye na wase ye bosampa ye wonyame ye cha
nyame opa wo nyame so kronkron demo amen. Yo pacho ansana medase no asori gina ti training Church of Pentecost say there were 200 countries yen ti training wate asema ato yen Asantehemaa ha ti oseme ba me mesre say if that on the 12th o person no asimu na oba na obechia otumfo ti oba me eba na say ye ba ye meka nche so bo say the so penisi no oso adoma na ma kono kechi na otwere obo bechia e na so adoma bu nshura and be oba ofutu adoma wo munti free ha kwa ya ne man so sebe bona baso ama na ndibre no kosoro erukwati na se ne wo ba no bechia wo wasi nyame mpaebo e de amawo se wadoma ebru se de mpaebo no se we futu no aboa ma bibia o ye bia ye nkoso se Pentecost asofo no nyina se sebe kwampa no faso no motie no sebe enforce nyame nsa na nyane kwaso no so na na munya be se nyame se nyame de esi wonu wonu kan no bibia o ye bia no enwie peyo na munyam emra na panyipa da no so se wadoma ebru nse kwan se nyame yadoma ebeka na enu ma nan ma sebe edatum pemu a eye sebe fie de be na otwe obese oba ma hozo sebe ne mpai bo aso be sire de chire no o se chire ada sebe amawo sebe no so do wase mo sire se samre no mo no kwan ya odnaba do me bru raswati konda ho Ashtown Conference of SDA. Otumfo chiame ene ye baya biesie ye ina eda ye nima daja na Asantehene uta memenda asoro yetia ewo ha biesie no ya fam die wo se ye mpaebo mu ye boma otumfo te ene ewo se ye ba na sania nyakopon dumu o tutu ama inshira aba Asantehemaa no yenso ya bejam na yeso ye dia wo se ye ma dwumedi otumpon no yenso ya be ye fam die tie ne ye ba ya yasofo mpanifo ya ba se ye be srenyam inshira na yam stresse yenso ya sore no enam se ye nyina ye wa ha no ye de ye nkoto sre ne inshira e ma dwumedi yi se ne be ya bibia e bokọ asomdwe mu tie ne ye ba ya yenso ya ndu sem no no said there me da kwa refo o so adom ebru utro mo ti ba bie sorry ba o mo ba bia tena mo die bia ye nkoso ti sa bre wato mo so ntimi ntentra sebe o mo gusu bom pa ye na nze se ba na so na mo so be senyame e de ma wo na adom ebru emre no so a o mo de dom nyina so abeta akiri abom bibia wie peyo no tine na mo ba ye tu fo do wase na otumfo chiam ye baya ye wo yensuei 50 aduonum ene eboamu ade a ye de ebeta akiri se ye fanye bibia ntutue mu so de me da kwafo ese wadom bru so mo se domo ba ha o mo de nsu park no makoma ko aduonum ana boma de
Sao Webano, or the Boo, Chambedia, or no master Pibo, the summer, and son of Master Quanco, or Dome Boo. Two for the Master Papa. Nti yɛbɛbɔ mpaeɛ twɛdi ampɔn oso okron wɔne onyam ɛso trɛma nyinaa bere no dɔm biara woma ɔma ɛdi woma so ɛno na wama otumfoɔ ayɛ nyinaa no ɔyɛ ti ɛwɔ Asantehemaa mu ne ewiase afa na nyinaa wapagya no nhyira mu ɛnnɛ deɛ asie nti yɛde ne gyaw de na hyɛ wo nsa Awurade pɛ hyira no Awurade pɛ hyira no na ma wɔn mu onyam a wahyɛ no no ɛntoa so nkɔ soro na ma dwumadi a ɛda yɛnim yɛ Asantehemaa kura ɔkɔɔ yei no tutu yɛ biara no wafa no so ama nhyira aba yɛnim sɛ ɛnnɛ wɔdom nti nkonimdie bɛyɛ ne dea fi sɛ daa w'ani ɛnna n'ani da wo soɔ gye yɛn so awia yi yɛbisa wɔ Jesus din mu amen. Universal Merchant Bank. Universal Merchant Bank.